me pai bone say afi nkwa wie no na metima bie market no ama me manfo akotra ma digwa ama hoto abaku Abusia yamamu nyina mu akwaba eba Nyansapo kasamfonyini so Nyansapo no wagye so se yesane no badwembem aha aye kwabere Kenyase a ewa Asante mantem bema FREDUAH AGYEMANG abebio one ne hima nana yamu abaye ya ono so eye Kenyase ahima wamu akache ene eweyi ne nyina da ene se wamu a ewa amanone wamu a wachichi ne bencheye na nso wamu afuruma efri Kenyase no ne behia se nananom ebe frefre wo mu nyina ede dwumadi ahodo bi ahyehye so apotokasem ye kan se homecoming eno ena nananom til no din se mifri kwabere enti wo mu aye omanfo nipa dodo na titire ne nintene ede omanim onyam aba wo mu de ebeta ene dwumadi no achi eti asem eda so anasa de nananom ehwe ne se wo mu ne aban mu panimfo ene wo mu beba ebekeka wo mu nsase ede asi abafudwa ama Kenyase na woman so empuntu ahodo ekoso ewa adwadie mu no atumi anya ne ntoma pa efra ewa ha eno na Nyansapo yete daase abra no yema yekora so a yese yemrei na ahemfoni atitire ne yenti na twotwowuro ne abrempon bepie mu dia ye no wo meto kese na yemfa dwumadie no ensomo medin dia so naba Kofi Mensa Abrampa sabre die enche na dwumadie no efri aseye wie sabre abusia dwumadie no efrase a wo mo atena se na mpanimfo dodo no aba no de na behia se krowura bema FREDUAH AGYEMANG abebio one ni mpanimfo nso ebeto santene no maba yaso bema FREDUAH AGYEMANG ewa apakan mu maka kire wo se ohunu niam ahodo ati se bia eya mamre ene amane atena kwanwa de animu na fe bema ati apakan mu enti na sabre de dwumadie no se be hyasiu se nhyasiu ni nyina gina natena yeso enti gibre ne fa bema enkwa dwabo na se na yemfa dwumadie no infrase
Miwaha, Kakra, and I want to say, more engineer, Mrs. Sumabe, yeah, yeah. Afei abusia meda se wo ka me hona ye ne bema ebe adwabɔ nase watena se na wo hwɛ ne ntena se no afei yie papa yanka na fade no ho kakre wahunu se botire ebo ne tirim afei ntoma efra no nso no nokre nie afei yie papa e kyerɛ amamre ne amane na wo hwɛ ne nase agudi ahodo a ye adwiniye yɛde bia to ne nsakon ɛde bia to ne nan na be ma tietia ne chacha mu wagyegia dam no kuranie na ahenie de ye de otere bunu ti abede be ma FREDUAH AGYEMANG mienu ɔhene onkwaso o FREDUAH kuradom be kodom Kenyasehene se wo mu anyawo a anka ne ɛyɛ abropa na wo mu adi wo ho na ba ye mo bu ama ye wo ma ahenie ayɛ fɛ abusu Nyansapo de yakase yesane ne badwembem enti kan ho ne dwumadie no yankoso ansom amamre mu no se dwumadie sei bisia ohunu se himfo no bi fire poye atoye anafo ne atifi na wo mo abeboa emprempren de eye nana mamponten hene a oye ba ma FREDUAH AGYEMANG ne nua ene waba oba no ne nua nyina be ye hom kamini ama dwabo kase ene monyam hye abem enti so ohunu se himfo no bi ekeka ho a wo mo bo anase wo mo afa wo mo ho ede eba beboa na ye nmunyam hye sanso ena Asante man zongo koso hene sarki ono so ene ne mpanimfo aba wo mo nyina ne be ma betena bom na wo mo adi ene edwumadi ama yesro When basa yo every day woman ya dofo akere edo akere ebe free hanu na botaye ti ene ye wa hanu ewe pay ama ebe obuo ade amabema enti ye na wo nyina ase Sabri NDC executives is so almost so I say yeda omadi Sabri who Sansinia ato eba NDC's chairman organizer Sharif Abdul Karim communications officer Abubakar Mohammed deputy youth organizer and branch executives and so account Sabri ebese yenya mana mututu no zongo koso hene wo nyina ekabo na eko obisa ya ya ba ko eko Reverend Yao ina okoku na o ye Kenyase Asante Kenyase Asante Reverend Yao ina okoku ya ba stress yina ba ye wo yina ho na ya ba pa ye ni na be ni ya na ye de achia no atwaso ye ko Appiah ya ba sabo achia Reverend ina okoku ya ba se from also in Sermo. Something in the beach now. They are stressed so when you know they are vampire. Yo, get dancing. My dear BT. Emma and I'm my dear way. Emma, so yes, Sermo. And Jeanette on the Asante for the much as my and yes, I did tell Emma and my dear boss one. Obian Tishi. I you be
any community center or staff yes into a Mumra, number 2 Appiah, now ultimately Twasso, now only the sanity, yet you have some framework, you put it in and say, you see, a jacket, I have strong, a Bisuri and Mother, and the community center strong one, it be Mother, the sanity, you be Yamua. Mumra, number 1. It is a Bema free out to the suffering. You put it down and say, oh, see, a Jama was so. It's Mumra, Namumra, and Mebuano. It is a BARIMA free at Jimaya or Tosu. You put it and say, and then we now have some as me. Itano, Yina, Yesu, Na Yesi. And I say, yeah, I just don't go so. The company, or we now to Asante, or what the guy about Bema, the Ebenezer Bosuka, and the major fire, and it's a sign at 118 or so a PM. Sabre, Yeba, Kenyasehene. No Muslim, one of my day I was soon a woman, Casipado, a year, Kenyasehene Central Mosque, Chief Imam, a year. Imam Swaldi, Sabre, one in a penny for a drum. Ash and I'm assuming the question is a dominant Amanaefe. Now, I'm say, say, you and the American 2 of you. Now, what's the anchor? But what is Obama 19th year? I will Kenyasehene school park in this way. Aha, and a Jumedi Air Coastal. Baby, all out here in Kenya. But what is Obama park in this one? Now, so about Jumedi's. Come and say, Air Coastal. Now, it's me, every body. Now, it's Rabba, so be a Kenyasehene, so what the Kenyasehene. Now, what I was here, cat, so be more now. There's a woman Kenya and say kangaroo. Just one cry. Kenyasehene too. I have people too. Now, it's all that TV. How are you? And now see a video. What way? You know, Tabre, what do you say? You make a fool, say, yeah, body, hurry. I want to add it to be a D. Tabre, but I would you so at the whistle. Now we'll shake it a year from me. They dear sir, I will go with them. But I am one Kenyasehene to one house over my dad. I have for feeder, Nana, Nyansa, I didn't even dear more, and a Bema, and she'll go what to say. I was on 18th year. Now, so what do we do? I'm not going to it's a Asante to about to put to a yabi. As I didn't maintain, I should have been a trophy. I didn't think Papa Zuba, yet I watch it. But you are my Santa and tape. Babena, and if you are so enough, so that you will be other Roma. I don't want to appoint to me. I saw your sleep. Ama, I had a shot today at two vegetable. Now, Peninsular, you're not the better so vegetable. I didn't see wait here, but yet now what must say. Somebody I don't competence. I don't competence. Was seen the no one should have about. I hope you know. When you actually cry. I don't competence. One more boy, as you are saying. Don't be. And I didn't want, but I didn't need more grown up. At 24, you have graduated. I
ya ehhehye What was our Gary? Gary, so come up. When you say a push, we don't push one as a woman. Who the key boy, Come up, papa. the team the push one, but we are the cold. Right on, so you're saying, and into a bar. So what prepare a Cuba, obey up a more battery, a fright. Now, so obey tomatoes of a Budia, and one at the bar. A young Tosi, and a one of Atatia, and one of Bushwa, Ama Yatati, and your good rubber more, and then go more, and then to Popodia, the new one more. A very old one also Appiah as your snake, a copan. I must say the Pan African Bank, one more Ekahobe, Sanso and a Pan African Banky, one more Abesu of Mopro Hay, one more Edgy, a Sikana. Nananom Sene Yebaha Yeba say the vision of building a thriving market, building a stronger community. Onuntini Yabaha and Nese Yebeta Wachi na program we Atmia Koso from. I think vision way is in the right direction because His Excellency John Dramani Mahama, as part of his vision, Niema way eka Niema John Dramani Mahama esinani to say obeye ewo Asante memuha, especially the Greater Airport City project. Meaning say John Dramani Mahama wo Niema opese wo ye wo hai ayenani suabi hunu kese sawhwe in the past me ankasa ane the first Mohammed's administration or the Niema say bebre esheminsa. And if you recall, I'm the same person who supervised the Kumasi Central Market project. At that time, my municipal chief executive was Honorable Kojo Bonsu. I built the Kumasi market, I built the Atonsu market, I built the Tafu market, I built the Aswasi market. These were some of the projects that I executed in the past. Until I strongly believe, say Nana, we are strongly behind you, and trust me, John Dramani Mahama, yebebwa na wetumi aye sa niema we are obeying. In fact, enye we nkwa minim say wonime akasa asie. You have a vision, say OFT College of Health ewo. We've had a private discussion, and I believe we'll be able to support you to do whatever you want to do. Nana, you know when it comes to development, that is our stronghold, or that is what we want to do. That is what we are capable of doing. Development is what NDC, you can at least talk of what we can do in our life. We've done a lot in the past, we've done a lot of projects, we've executed a lot of projects, and we are here today because of the project you want to do. Nana Kumasi Airport, University, so Esiweniswa, Opese Oyesa University. No. I can assure you, sir, Sawusha says, Opese Oya, Yabeba, na Yabebwa. Medimechi Beja, the regional minister, Medimechi Beja, the mayor, our original minister,
Apart from that, very soon, and I mean very soon, yɛbɛma chief executive a obetumi aboa wo na wayɛ saa adwuma a wopɛ sɛ woyie. Meaning sɛ ɔyɛ chief executive a vision a esi w'ani so sɛ wopɛ sɛ wosi market no ɔbɛboa wo. Not only today. If there's any other projects you want to do, we have the big push coming. The big push Appiah, His Excellency John Dramani Mahama, Obe invested and also Obe put it into projects in Ghana about $10 billion. $10 billion. I know say Kenya since so Nana ye de ho de ebe bre ho na ho atumi e de aye adwuma. Nana men kasabi ni a me pese me kan say ene say ye ba ha me ankasa me jan who invite o de share back on a friend Kenneth AJ. Kenneth is the Minister for Works and Housing. And ne I was saying ka obaha but when to me ama ni entra went to me ama ne say onya emergency kakra. Na yen ya baha ne say yen nyina together we are here to support you. Nana ye beboa na what to me yes said man. The good thing about this project ne say me ankasa me yire efri ha. Nti nana wote adwam nana ye masse. Nti da bia meba se project e be start se obeduru baabi a obeduru bia to wonsa frem na yen kwan bia ye be faso no ye be faso na ya boa. Nana men kasabi ni a me pese me kan se ade bia o pese o ye no I believe se obetumi aye. Mama bia undisrupted. Mama bia entretron say untumi nye. I believe in can-do spirit. And in can-do spirit, whatever you want to do, you can do it. Nana, ni American say, Nyame Emma Wahini Enquetri. Nyame Emma Wahini Enyekesi. Na minim says, Wahini Equanimoa, Ubetumi aye and Punti Obebre. And ye buy yenso ye contribution kakrana say. Ye pese ye ma 50,000 Ghana cedis na for supported project where oye. No achi nana 50,000 minim say to me NC market. Minim say foundation cra to me yet. But then at any point in time, if you need a support, just come to us, we'll be able to support you. I believe we're going to do this project together. We will not leave you at any point in time, but we'll do it with you. Thank you very much, and God bless you all. Thank you. The MPP next year was a mini factory and an NDC chairman so tia Sabri do BREMA Petuso. It is our pepper Sanet here. Kofi Asonoba and Brenity Wabram Gusu Chianwa. M. Say Masran and Anusa Womumi Akonya Breka Grantem. Now I find that you made in the pump on so. Namiaso for the Sremonim Kasa. Yasna anuma wi amadofo yesremani die ekasa asabre die tibintia enanso a ama akintia wa mienu yate kasamui tipo danso a Kenya si BARIMA aso ene ebe pese Epitri ni mpatra achocho uro ni afefia kuma modu ha sada esono yedi yaho di betachiri Kenya Sidra Community Center ene da eso BARIMA so so bepa moa afie nyina ye ho ne atumi asie ye nana titrani and the media Cassie would be when you yam a bed tie to media Oheneba
Hiahene. BARIMA ene na tranko. Asofo mpanyinfo, a police mpanyinfo, ministers, ene Kenyasehene, medenkia sonko efri tepa. Yewura Professor Dr. Nana Edusei Atrewa Ampem. Ede BREMPONG na memamu nyina akwaba bio. Ene day dwumadia yebedi no wo Kenyase kurodua yi eya ade a asomani na ayeme fefe. Kenyasehene baby biara obiara wo no bigina yewura BARIMA anam namede enase sonko ama obi biara se maso ohene mu na makyere se amfa yehia mpuntuo ewo Kenyase kurodua mu ha yewura dwumadia wafa to no hotui ono de akra ekon no osinye ono nko na ekon nemu one na de hye nyinara achichiri ni bencheye ene ekon esanse owani duade hu papa ewo nanim na onim se ne manfo so ebekoso na yaye ne moa eno nti mefa akwanya iso na masre adehye ewo Kenyase omo wa amanone baby biara obi wa woye dehye pipo ewo Kenyase ha mesre se moma yenso yewura BARIMA mu ene na tranko mu se dwumadi a omodi si omonisu ebeboa na ye maame nom ene enuankunu anu a omodi dwa na sabie nyaado awiabo a na omunya ba bi ntina eye yewura anisuade hu se dwumadi no obeye na minim se nananom empanyimfo ebetai na chi ewo dwumadi a odinu eno nti setepa traditional council ye baya ne ye kan se yewura se odini sunsum ene nananom eho odin nyinara etai na chi ne santi ono akoye ni nuan na da ne da nyina oni ni di asumsem nti tepa traditional council ye baya ye kuta ye nsam eye kan titisika no 50 million ye de boa yewura dwumadi a odi na ni nua se nyame ya adom na dwumadie bi a odi no owi a ono ankasa beba ne nchen na dwumadie na odi no enam se so na nini na so tepa man ye bebo modia na ya bono chilo na de me kan nyina ne se abusiafo asorefo mpanyimfo na nanom amwa ha ene adehye a mo wo Kenyase moma ye nyina ye nsom na mpanyini se frayo we uyi baako a nebuo na wokabom a emu nana de me kan nyina ne se osoro enhyira osoro oma wo kwatenten na wani su ade hunu no onyame nti minim se ebebem medawase a ensada Achame. Edi kan ye asedama twe di ampon. Se ni wu sole e dai. Oma ye nkwa ne Kenyase homecoming. Abaso. Say ye ro kan ni. Osi di edi kan aseda e ni ma twe di ampon kwame.
say owu sorry achi edai wama ya hunu nya ekoi aseda ene de ma no so atoso bi ya de aseda ma me amene apanyi OTUMFUO say tu so ene me ma me na akwadu ya dom so say we ka wasi aseda atoso ya de ma onu ankasa ni nuabani OTUMFUO say tu wonde ne ma me na amakwadu ya dom so na me de aseda ama me ameba Oheneba Hiahene me nua mamponte hene zo OTUMFUO zongo nkoso hene ene nana tepa man hene ene abamu penifo a eba ye nyina ministers a say adaje free nkran ba ye de o mabaye ebra adwen ne ntase so de ase nyankopon enhira ne de ma wo mo tere we kan wasi asebe ga toso wode ma ye wono ankasa ne ba na Hiahene ane nzongo nkoso hene afre abamu penifo a free cry asa amubra betra nyina yeru ase wode mo ase pa so ane me nua kuma na mamponte hene sa na ase ko ba ni kuma na mamponte hene so OTUMFUO dwa to afo hene ni yeru OTUMFUO ni dwa to hene so nana tepa man hene na tepa man hene so aseda enya wodia so na meda Kenyasehene nyina ase so enkankane adofo a yeto ye nsafre wo mo na wo mo nyina efra komapa abeyibia aboa Kenyase empuntuo nkoso esere twede ampon enkwatenten na ma wo mo nyina sere rekani wose wodana na Kenyasefo nyina ase enkanka wona woto nsafre wo ene o masa moda aje e dia betra djumadi ase yeru aso wona mase bebre nya waka ne se nya ma hwi biara nyame onsema na mu sanse djumadi woto ne nsafre mo maba abebo amana efe so achame wosi nipa ebeboa ye no metime mo mu nyina din wa ha abesire obibia so woteme nka me de twede ampon danase omo a omo ba ye no nipa no bebre na aba abeboa ye eye me ankasa so me media fo a omo wa ha MC fo a ye frɛ wo omo mbe ya Appiah me papa mo asofo ene planning committee fo ene me amahemfo ene me ameho kani ohene yire Florence AGYEMANG me dana sepa oba pase waso me mu medie bia media bia obo me chidom se de Kenyase be fa no to mapefra obo me ma mitimi ye tere yeru kani yeru ase aseda ekọ ade ma ono ankasa ne nana no media fo Kenyasehene ana afi wono ankasa ne yire esanse empani wo kasa bi se be ma obobra pa no wonyo baba ene ta na chi asanse yewura ne yire eta na chi nti da yesu bi ayiro be so a we yi ata ne yire no ne yire so bo no mo de eta na chi e ma dubadi a wo yire di no e yankoso enti aseda ana yewura de ma ne nana no nyina ene ono ankasa ne tabrichi so chame wa hwe pomofo de ombeye maaye o de kabe fo ombeye maaye omombe so dwumade ya asre se nyame nhira wo mu nyina ankasa adwuma omamne omo ya adwuma omo wo China enipa no nana kejase adonko hwe machines yese edoso na de ebeka ne se ono ani tumi bro ade nyina so no onkosoa no hye obi ama na media Kenyasehene de me ba se me mesom ye se de metima som Kenyase amana ka Asante man ene Ghana man ene nko ahode na mesire ntwede ampon so on fa ma me se de ru aka ni wo se na no ma otu re nsa fra mu nyina won ti bo mu nyina di maako aseda yo mu nyina dia enkanka pomo ya bia ni mu kredi o ma ya dia pa free day one e se duma dia ase omunyi yewura muta enunti yewura ase aseda eye munyina modia na dia yewura waka Kenyasehene ya atene se wonu dia akonya kase obafuru ye ya de ba se omra no ba Kenyasehene fa no tuma pemfra eno ana yewura ogusu a woye ti wadana na munyina ase so ti de meka che Kenyasefo ma se dwumadi bia ma hihye bia momoden so ye nyina ebe som yetima ye ama Kenyase ayeye so se de reckon we there was Kenyasehene se dwumadi bia woni ne pani fo betra ase ahyehyɛ na ma Kenyase afa ne tuma pɛfra wo sra mo eba
nyinaa mo nsom ne amoa ɛsan sɛ mpanin si wɔn nsom ɛne nipa ɛno tie mu ase wɔsrɛ ne manfoɔ nyinaa sɛ so ɛhyɛ dwumadie biara Kenyaseman awɔwo ama yɛ mmaboa na Kenyase ɛmfa no ntoma pa afira so akyame na ma Kenyasefoɔ te sɛ yesu sɛ a yɛbɛto yɛ no na yɛtua mantoɔ ɛwɔ kuro biara so sɛdeɛ wɔka ni wɔse bra no ɔyɛ de se brante abɔfra no na ɔnim sɛ kuro bia mu ha amantoɔ ana ne yɛtua ɛno nti Kenyase yɛnhyɛ no nso so ɛnɛ yɛntua mantoɔ ɛwɔ Kenyase biem ɛnɛ yɛtua toɔ biara ɛwɔ Kenyase so nti sɛ yɛyɛ homecoming na committee ne hyehyɛ sɛ fibubua biara ana store biara ama yɛsire mienu ana taku a ɔmomfa akoma pa na ɔmontua na munya asɔden sɛ ɔmo ba ɔmo ntua sika homecoming store biara ne fie biara ne wɔnom a etua akaprɛ ɛma committee no so sɛdeɛ ɛwɛka ni yɛwura se ɛnɛ sanse yɛntua 20 ɛno nti sɛ wɔnhyɛ dwumadie biara bi te sɛ nnɛ homecoming a yɛyɛ na yɛtwa toɔ ɛde ma afiafiem anaasɛ stores a Marama was there. See, you know, na yɛntua na yɛn nyinaa Kenyase ne buntuo ɛne ne ntoma pɛfrɛnti ɛne yɛ a wɔhyɛ tuo deɛ yɛwura ne nsa ne ne nsa yɛm a wɔsɛ ne manfoɔ sɛ wɔhyɛ dwumadie biara yɛn nyinaa yɛmfa yɛn ho nhyɛm na dwumadie no ɛnwie nkonimdie so so na yɛn nyinaa yɛhunu sɛ yɛn nyinaa yɛka bɔ ma no yɛbɛtumi ayɛ kuro no ama na yɛyɛ nyɛ ne nyinaa ne aban so sɛ de mmerɛka no wɔ se yɛn nyinaa yɛka bɔm ne yɛyɛ a yɛbɛtumi ayɛ amana yɛyɛ ɛnyɛ biribiara ɛne yɛgya aban soɔ yɛn nyinaa so yɛka bɔm ne yɛyɛ a ɛbɛyɛ yie so sɛ adeɛ ɛhia me a ne sɛ yɛahyehyɛ sɛ meme da a ɛdi kan wɔ bosonome biara no yɛyɛ clean up exercise wɔ Kenyase so sɛ de mmerɛka ni wɔ se adeɛ ɛhia ne kɛseɛ paa ne sɛ ɔbɛfa akonnwa kɛseɛ ɛnhyɛeɛ ɛda wɔ no sɛ meme da ɛdi bosome kan biara yɛde siesie kuro dua yi mu ɛno ne wɔsrɛ ne manfoɔ sɛ yɛn nyinaa yɛmfa yɛn ho nhyɛm na san sɛ Bible kora ka sɛ woyi nam so pa firi hɔ a ahonidie ɛna ɛtoa so so adeɛ a ɛyɛ awerɛhoɔ sɛ mɛsi abɔnten na mmea nkasa maso dwumadie no mu ɛredie na me nanam a ɔmo yɛ store ne containerfoɔ no obiara ni hɔ a ɔde ne ho bɛhyɛ dwumadie no mu na yɛahyɛ ato hɔ sɛ dumienu pa ho a obiara mɛbie store no ɔmo sɛ dumienu na pa ho sɛ kɛn sɛ obiara bɛbie no store o se saa asɛm no firi ne de korɔ yɛnyɛ biem wa mɛpra mɛme yɛato store mu so sɛ ɛwura se yɛnkama Kenyasema so ntinye wɔ se saa memende ne mo so mekan hyehyɛeɛ a ɛda kura mu yɛ sɛ yɛn nyinaa yɛbɛpie ne asiesie kuro dua yi mu no yɛn nyinaa nim sɛ dumienu mu a saa berɛ no obiara ti bɛbie no store ɛno nti obi wɔ hɔ no ma ɔmma ɔbɛtena ne fie na dumienu no bɔɔ yɛa na ɔbɛbie no store yɛwura se yɛnkama Kenyasema so nte sɛ firi ne kura saa hyehyɛeɛ no wɔtwam wonipa koro a wɔama no ɔbɛto store wabra yɛmmie ɛmfamɔnti yɛn nyinaa yɛmfi ɛho nhyɛm na yɛnsiesie kuro yi na ɛkuro yi mfa no ntoma pa mfra sɛ obiara mfiri baabi a ma yɛ Kenyase ma yɛn nkoa na yɛsɛ yɛma no yɛye yɛwura sɛ obiara na ɔbɛfiri baabi ma ɔbɛsiesie Kenyase ma yɛ di sɛ Kenyase yɛ a yɛn Kenyase ma yɛ a ɛna yɛsiesie kuro ɛma ɛkuro ɛyɛ fɛ same nti wo sɛ bide nyame da obi biara ase na yɛma yɛn nyinaa ho ahoɔden ɛyɛ me mpaebɔ no sɛ afe yi nkɔ awieɛ no na matima bie market no ama me manfo akɔtena ma di dwa ama hɔtɔ aba kuro mu sɛ yɛwura se wɔde nyame da obi biara ase na nane sradeɛ ɛne ne mpaebɔ no sɛ ɔwɔ gyidie sɛ ɛnu sɛ afe yi ɛnkɔ awieɛ no na market a ɛnna ne nti yɛn nyinaa yɛhyia ne yɛka yɛn nsa ase no ɔwɔ gyidie sɛ ɛnu hɔ ni awie ama nana no so anya baabi adida so ɔma so ɔda mo nyinaa bɔse nyame nso obi biara ɔhyira mo nyinaa kosa wɔne dase aburu bɛdwumadie ho ntoma enti ɛsrɛ twe nampɔ so ɔde obiara bɛkɔ fie asomdwue mu na dwumadie biara mokɔ akɔyɛ biara no so mobɛtumi atoa so brɛbrɛ ɛsrɛ twe nampɔ so ɔde yɛwura nso bɛba asomdwue mu babɛka yɛn ho na afei so sɛnea bɛrima kan no Kenyase man monka mmom na dwumadi a wɔsɛ moyɛ no monyɛ na kurom ha mpagya na ɛnyɛ krabɛhwɛ nti ateda ne yɛde ma mo nyinaa sɛ monkɔ asomdwue mu yɛbɛsan ahyia bio na yɛba abɛbɔ yɛn nsɛm ne abɛgye yɛni ne yɛba abɛdi dwa nso ne yɛba community center yɛseda ne yɛde ma mo nyinaa
Abusia yada munyina mwase se muje brema Nyansapo kasamfonyini dwumadi ahodo na yade besomo a na eye Kenyase homecoming eno no otu den se mefiri kwabre BARIMA FREDUAH AGYEMANG abebi otena dwam ema nanano matena konwa adehye wa abamu amampanimfo anasa abamu panimfo dodo na eba ya won bakeka won nsa se botaye nyina ene se omo ebesi abafudwa ama Kenyasehene aha na brema kwan na yede dwumade ne nyina asie eno nti Nyansapo kasamfonyini yede munyina mo ase abamu panimfo na nanom amoba ye ene temamufo anase omanfo a mode mane manyambata achie no BARIMA FREDUAH AGYEMANG ene ne panimfo se wamodamase eburu medin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa obade ya adom na ode yenkwa ekyeye ne a yebesanso ahia makraw enim sebe odwampupu bi esi kroni mu a wase wadoresa tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensia mo otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo yesofo okra wo nyeye bi tonte ye no sane ya fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam tefam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame